ensem no eso na enche na mansiri awodo assembly abato ba be koso na ebetodwase ye eya na ma ne mpese wode wo ho ebejimu kobno mantemu soafo eye Justina owusuba na hene wode afutuo amama no se obi amfa ne wonyim esanse e ma adwenkyere ewo amamuo so ewuhia pa ewo omayi emu. Justina owusuba na hene eye bono mantemu soafo na wode atodwase se kebima menkabi ebetumi agina yie a ade se woma ema edoso ewo ejinasie nyina mu esanse wonom ewo adwenkyere bebre ya eboa amamu papa senti wode ato ema enimu se dibre bi ebeda honom a omomodin ase wonom so ebepre apebie na wosan so hye ema enkran se wohu se oba bi epre epedibre bi a ya won time nachi wode ema wonom eya assembly members ewo sunwane efa entitie bi mu ena maami edisansemi etudwa sunwane maami so etu ema nyina afo se kane bi ena na manfo adwene wonom se oba dibre ene jade nanso sesei ebre asesane senti ade amema tumi ye no ema kora tumi ye ema ne boroso na musayo so ede ato awufo nyina anim se wonhye wo mama no enkran se be yi a obenyini ehu nyanti a ehu hia se dibre bi ebeto honom a wonom so ebepribie